Good morning, everybody. Wa wotie me woye ba ana berema montie me ene youth na yehwehwe aware no. That is the important thing make a kire woni. Se wo hia ba wa abontene na okse ba ne pe na okakire se me kodwene ho na ba ne yese odile wo wotama se ubetie me a enrash saba no o ware na aware ne engine. Second one ni wone ba wo ho na umraso se wa hunu se ba ne suba ne ye na brabo ye mawo wo pese ukọ no ukọ abusuam ana ba na ubisa ne se me pese me koyo ho ade adwoa enti ko busua wabusuafo na oba na on the list ebrawa you very careful aware no wode how bemawo emra awurade nyankopon bi Adam bi se awurade nyankopon se ohia ba no awurade antwene so ama Adam oma Adam dai no oyi ne mfempare na ode bo ba ma ne ho a emua omuwa asase su no me ka kire mo nne emua ho hia ma awurade nyankopon sene nipa oboye enti awurade ma aboa enko hospital enko wo awurade ma binje aboa awo aboa enko awo so emu nti aboa nante emre wo ma ho se me kopeba akogina ne fie aye ne lie tie the word lie no the word lie se otiase a me kwa akoye ba we lie se mamu ani da ho a mamu de ni se woni bema o sana oba be se upa bema de obeba wanim se oba be se upe no ma wadwene me na ho we koma ma wadwene me na ho bema de obeba be gina wanim se opew na obekasa bebre mi wewe se wo ye ba ni nachi wo ware na ubenya mistake o wa ware bema obeba be gina wanim na oba be ware no obekansem bebre me se wo ye den obi ye ba mfolo no ko ba pe ese ye kura no ubenya wo ne ba hia mu study mu ho ye nye ba lie the word lie ne ye nada me kwa akoda da asumasi ahwese menya na nti se bi ka to se oba be dada wo ahwese obenya wo na odada wo na onyawa sister di abraboro be koso amawo ade kronti ana meka mema de se wokoba ho se wo ware na omo de list ma wa eye se wutwa so ne ne wo kofa ba na bafie na wa betete no apadwuma amano na woni na be bobra daachi momma mo be wo mo nti wu sika kura wo no wo ko ware wadi kana ko bobosia e de akoye ba ne ho ade a omotono ba na mawo die sika no obesande abobra no mo ne be hye abrabo na se hwe ene Ghana ye wo no aye ayreho emane ene mawo Ghana ye 70 mu 69 awa aware ne engine eye noma mienu a meka kire mu sesie ya bebre wo ho a okofie ho se nka okoware ba no list ya bede ma na ntino ohwe owura fie ne humu no oma no na aja ba no ne ba no wo ye ba awe na dwen se o se otwene wo firim. Second one ni bema na oba no ode oba be dada o na one wada oba one wada adada o one wawo die na odi kan de shase o se me ba be ye wo lie ndi se bema ne ba ye no na wonne no nkomodiem
monante ye na person bi akora nika na mfa person bi amam na monante ye na wohunu no na nkomodiem na muhunu se a brai anamon bi ekoso oye pe asem na opese woka sister I think say our rembe timagina or the word lie no nsɛm bi wɔ hɔ a efiriye numba na ɛyɛ fidie a ɛda hɔ a abronsamfo adua firiye nananom penso by na ayɛ hintade ɛhintae the secret ɛwɔ aware mpaado no ɛwɔ ma muni mema ntem do no the secret ɛwɔ aware ɛma aware ngina do no ba ahintae firiye nananom ɔbɔ asase wei a yɛte so no omo chechire no se me koye wo lie the word lie no ɛyɛ asɛm apie wanum enti oyɛ de wa ma wani anawa obeba be ye wo lie so one wada one wawo miensa nan owi obegyawo because the asena odi kan de buy no se obeda dawo munti aseni enti moma yani nawo abrabɔ na yebom na nsɛm bi wɔ hɔ a efuri yabrabɔ na ahyase aye nnome ɛda hɔ ba yenim aye nnome ɛda nnoma bebree so mɛkyɛkyɛ nnoma bebree a ɛyɛ nnome wo ma edi enyanne nso yɛsora yɛ ɛyɛ fiefo ɛyɛ nu nkasa ɔmodua da hɔ ti no matter how sɛ wanhunu enti awurade nyankopɔn ne se nkonnua ne firi wabusua ma sɛ nti wɔbɔ mpae a usi nkonnua bi ada mabusua mu ye won pai be se me free Adam ase enti bone ahye me ma that is a secret make sure ne dey do to ye ba woni be mo share have very careful wolam wo abrabom what that word no wo ye no me kese pada awarem ba nipa nim asofu eni ahinta pia wa asase so nti sofu kra ne yire kohia na wotwe na awarere gu because kwa akohunu ba no or you see sa word ne say make koye lie the word lie they say what called that nipa dia Satan adikana som bronsam adikana so wanum asenum awurade nyankopon nhira wo follow me Bernard na memma wo nsema ahinta wo memma wabrabo atim agina amawo wo video na agina wo because aware enye bo awurade nyankopon de Adam if man no antwabo anto aware so let me tell true for you nti se wo kofiem ni wakoye ba anwade be twabo mawa atono ba amawa be ye nome ewo aware no mama ye ni nawo ewo noma bebre ahintaye aye nananom na omunim wo firi wakomam awo me bai me de na mawo ni a wo betimaye nti wo mfa bi ade kwa nti se wakomam ye koku mienu kura na wo beto na omode ahira wade so it is better say betwabo no because in shiranim ukoto ade wo pe na wo de ye kachro na wo kofa bi ade bi aso a se ohira wo ade no mu na wo otwa abo 200 million mawo because wo di kana kono wo ankasa be ma no wo di kana the pressure e wa bufuo wo mu na ope ba na so nti wo koye no die nhira ne betuma afira wade ni ma ba ma me papa eye no me pa ba mo begu ase na me kan easy let me tell you for you se na me ka to eye secret eye no me kese metene me nkasa kwa nti mo ma ya ni nawo efiri ne de koi no ma bebra akoso wo manga na mu wiase afana nyina edi enya ba efiri na nanem penso nti no awurade nhirawo se obe tie asem we na mo astate atu hu anamon na yahunu ne ebeko ewa abrabom me nye bi da ewo mabrabom na me ma bi mpie ma no so da se meko ma hunu ba ma meko gina okwa akoye ba ne lie I know how to say me ne ba ne bekasa wonti asia na oko because me pema sunwie se obeba ne yina ho betoye na da achi abrabo no asiye ropa asia me kan hu misa omo a omo hia omo yere na omo ne nanka pe asem anchere na omo
ɔmo kwan mo fa so a ɔmo hyiae a na dɔkora asɛm nim a ɔbɛyɛ aware ɔmo misa sɛ ɔmo na so nti aware na se ammo ni timpo sɛ wo de me kɔ daadaa no tino mama mo ani na wo nyame nhyira wo nyame nka wo e wa adono mu mene sɛ watie me bye bye